no Opokuare wo no 1919 ɛna ohyia Prempeh Odikan 1924 ebra oba afoforo no ɛna okosu hɔ Fanti Newtown hɔ Anglican school na ɔkɔ Adisade college no na ɔyɛ de hyɛ no yɛhyɛda kɔsi cubicle dan ketewa ma no ɔno kwana na ɛdam hɔ ɛna oduru form 3 no ɔbɛyɛ boy head boy na sɛ mi school bɛka sɛ boys prefect ɔbɛyɛ head boy nti owie school no kɔwie no ɔdonate saa dan na ɔmu sie no ɛde ma school na ɛbɛpɛ saa bere no the head boy wa disco bia no ɛno no ɔda ɔma to hɔ din White House nti bɛpɛ ne nyina no White House hɔ no ma wa head boy wa disco bia hɔ na ɔda ɛna ofiri a disco no so ɔtoa so kɔ UK ɛkɔyɛ lawyer ɔbɛyɛ lawyer 1962 na lawyer n'akyi no ɛna ɛbrɛ a Kwame Nkrumah aban gu 1966 no aban ba ne National Liberation Council ana Lieutenant General Joseph Atta na ɛda no ɔyi no sɛ ɔnyɛ ɔsoafo a ɔnhwɛ nkitahodie so Commissioner for Communications the never can Minister of Communications no Otumfo Opokuare Commissioner of Communication February 1968 Emma Osomaya akɔpem April 1969 ɛnum hɔ no na ogyae sɛ ɔkɔyɛ amanyɔ sɛm kakra nti 1970 no yɛbɔ ne din sɛ wɔmɛyɛ Ghana namsini ɛwɔ Italy na mu wanhyɛ da nkɔnya ɔtena ase ani post nti no ɔyɛ ambassador designate ya sworn in one presenting the letters of credence akoma Italy man panyini ɛnum hɔ na ne wɔfa kɔ ne krɛkyi a ɔba bi di adeɛ 27th July 1970 na obedi ade no saa bere nim hɔ no na Ghana nema hyɛ da nyina papa na those were the times na yɛtu aban agu afi buzi aban mampanyini mansoafo panyini Kufuor aban mampanyini ɛna na sɛ nema Kwame Nkrumah ho nema de so ɛkeka ho ne yi enti saa bere na mu hɔ no na yɛakye National House of Chiefs foforo na afei na di 1 year pɛ nti ɔmo yɛ sɛ Asante hene ho influence nti ne yɛtumi ma ɛnkɔ vice president or na sɛ nkɔtɔ afoforo nti obedi ade sɛ Asante hene no ɔsan di ade bi as president of National House of Chiefs ana wɔtoa no wɔfa mfie mmiɛnsa na ɛde ama no na wɔfa di baako pɛ no kɔɛ nti ɔtoa mmienu no so ɛma no kɔwie 1972 ɛna afɔ mo ma ɔno akasa ne mandate 2 terms 1972 kɔpem 1975 ɛna 1975 kɔpem 1978 ɛna ogyae bɛtena afie no na ɔmo san bɛfrɛ no bi nti ɔsan kɔyɛ president of National House of Chiefs 1982 ɛkɔpem 1989 ɔsɛ ɛno yɛhyɛ no nso na wohwɛ na ɔbaa no na ne me aim ne sɛ na ɔfa akyere bi ahyɛ no pɛ preserve yamammerɛ de nti ɔsɛ ɔma yamammerɛ ka ne sɛ mpoanofoɔ na from Gold Coast no ɔmo fa aborɔfo nneɛma nyinaa no ɔmo ma ɔmo refi ɔmo deɛ nti ɔno no baa sɛ ɔbɛyɛ the gap between tete nneɛma ne nneɛmafoɔ nneɛma nti ɔno na abrɛ so no ɛna na ɔwɔ so ɔhyɛ nkuran ma asantefoɔ sua amammerɛ saa bere no hɔ so na rɛkyi bebree asɔre wɔ Bona Hafo region wobɛte ɔhene wei daabi menka ho memma bi daabi mɛba bi wesi daabi mpene ma wɔnkɔ saa na no bebree na nso asɔresɔre wɔ hɔ no nti na ɛwɔ sɛ wɔyɛ obi a otumi contain saa situation ne sɛ basabasa bi ama hɔ saa bere na so no na soja mamuo asɔre wɔ Ghana 1972 January 13 ɛna Colonel Ignatius Kutu Acheampong etu buzi aban guye saa time na mu hɔ so ohwɛ 78 na General FWK Akufo so atu Acheampong afiri hɔ na Rawlings attempt ku anye na Boakyejan betu Akufo afiri hɔ ama 79 saa house cleaning bi aba 120 days kunkum nkrɔfo bebree na asantefo bebree adwane nipa bɛɛ de hɔ PNDC so aba ama santina heat wɔ hɔ tene ehia obi a ɔyɛ calm in fact obi bɛyɛ Asante hene ne so ba obedi di ade no mpempi ne gyina nsɛm ɔbɛto yɛ so ntina saa bere no wɔ na Ghana ɛsɛ hyehyehye bampanyin ɔte so no kra ɛsɛ sɛ ɔmo basabasa ne yi ntine ehia obi a ɔbɛyɛ stabilizing force ɔno ne bɛma asɛ nneɛma aba fam sɛ mu yɛ den ehia ɔno de ne kasa no kɔkasa kyerɛ de ɔte akonya so bia na nneɛma betumi ayɛ eti ohwɛ a na no so nti saa bere no hɔ no 79 ɛbrɛ a Rawlings kunkum asogyafoɔ nwɔtwe asogyafoɔ mpanyinfoɔ nwɔtwe na UK ɛne Nigeria
a ɔmo yɛ na foforɔ paa de sanctions to Ghana so no na ɛwɔ sɛ ɔnante ho kɔyɛ diplomacy wɔ ho nti saa abere no na yɛhia obi a ɔno bɛma stability kakra ba those are the times na Afram Plains nkurɔfoɔ wɔ suspicion bi wɔ ho sɛ yɛpɛ sɛ kɔsesa nkurɔfoɔ bi egu system bɛgu Ghana na nneɛma sesa nti ne yɛhia obi a nipa bu ɔfom yɛhia a ɔkasa a wotumi sɛ asɛ asɛm no a abufuo aba na asɛ ɔno deɛ mfa ne ho nkɔka no na yɛhia obi a ɔwɔ saa abotrɛ no nti wohwɛ sɛdeɛ ɛberɛ a Dr. Bibi ne Ameya ne ne nkurɔfoɔ kɔ hu no 1996 na ɔmo ka asɛm na ɔde ne ho duru ne mapa mu sɛdeɛ ɔmo asi asɔre na hiti aba no ɔkasa no ho sɛ na biribiara akɔ fam bɔkɔɔ nti yɛhia ɔhene bi saa abere no mu hɔ nti ɔyɛ sɛ bono situation no de wi ana ɔmpɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ahemfo bi wɔ hɔ a yɛhu ɔmo status ne nkɔrɔ bara opagya ahemfo bebree ɔmo ama ahene na abrɛ so na ɛbɛbobɔ nkuro no ne bere a ɔde pagya ebi mu kakra woba Ashanti region a bɛyɛ ma Tepaman hene yɛpagya Tepahene yɛ man hene 22nd November 1982 kontena ase bepɔ so Asubua ne mpasaa so number 1 ɔmo nyinaa yɛpagya ɔmo 20th May 1996 wohwɛ Amoafo Kwaman ne Manfo a ɛwɔ ahafo ɔmo nso yɛpagya ɔmo 30th May 1996 Maaban Sabrɔnum ne Maaban Sabrɔnum Dɔme Abra ɛna Asaman deɛ bɛn Kokofu no ɔmo nso yɛpagya ɔmo 10th June 1996 afei Gyadam bɛyɛ man hene 25th November 1996 ɛna Adankragya so bɛyɛ man hene 15th September 1997 wokɔ ahafo region a Gɔɔ so ɛbɛyɛ man hene 22nd November 1982 ɔno sɛ ɔne Tepa nyinaa ba adakoro ɛna Hwidim so bɛyɛ man hene 22nd November 1982 Kenya so number 1 Kenya so number 2 Akorɔdie ɔmo nyinaa bɛyɛ man hene 22nd November 1982 ɛna Kukum bɛyɛ man hene 27th May 1985 Sampa a ɛwɔ Bono region ɛbɛyɛ man hene 6 August 1984 yɛkɔ Bono East region a Ofuma bɛyɛ man hene 26 March 1981 Yɛgyi ɛbɛyɛ man hene ɛwɔ fie ha ya 6 August 1984 na sɛ Yɛgyi ne Sampa nyinaa ɔmo yɛ man hene dakoro ɛna Tuobɔdɔm Tano so Tano Boase ɛna Boyam so ɛbɛyɛ man hene 1996 nti ɔno na abrɛ so no ɔne aman mpanyinfoɔ bebrebe didi nkita ho te sɛ Britain for hema ɛyɛ Queen Elizabeth ɔne Pope John Paul so enya nkita hodie na mmom ɔno no ɛso abrɛ so na tene bɛyɛ ɔbɛ preserve Asante amammerɛ ne culture no ahemfie di kan a ɛyɛ Nana Prempeh di kan bɛtena mu no yɛsi maa no 1924 no ɔconvert yɛ no ɛyɛ museum a sisi nkurɔfoɔ nipa ba ha betumi bɛhwɛ na sɛdeɛ na ɔpɛ sɛ preserve nneɛma nti nneɛma a na ɔmo yi so palace hɔ nom no ɛyɛ ahemfie hɔ no fridge telephone nkonya a ɔmo tena so nyinaa no bɛpem saa abere no ɛda hɔ nom a nananom a ɛne amanfoɔ pɛ sɛ ɔmo hu nneɛma a Asante Prempeh di kan ne Asante Prempeh ɔtɔ so mmienu ɛde adwuma no nyinaa no ɛda so gu hɔ nom kama nti no ɔyɛ saa nneɛma no de preserve yamammerɛ ebio no ɔba fi kɛseɛ mu ha osi abrosan kama a ɛno nso so bɛka ahemfie no ho a na nananom betumi atena hɔ a ɛdɛ saa abere nyinaa no yɛda so yɛ de adwuma